Nkurɔfoɔ bi asan start another propaganda bi. Mennim ade korɔ a wɔpɛ sɛ wɔde nya firi mu. Wɔretwerɛtwerɛ sɛ Yaa Asantewaa Girls Senior High School a ɛwɔ Brenya ase a ɛbɛn Tano so wɔ Kumasi no, yɛsii no wɔ hɔ ɛfiri sɛ Ɛgye so hene amma Kwame Nkrumah asase nti na wɔbɛsi no wɔ hɔnom no. Ɛgye so around 1955 na ɔhene a ɔdi so no yɛfrɛ no Akwasi Afrane. Na ɔyɛ National Liberation Movement staunch supporter na ɔtaa wɔn akyi paa. Nti ɛduru baabi na CPP aban no anya problem ma na nkɔmpɛ sɛ ɔmkɔkye no ma ɛduru baabi ɔmutumi nya kwan kyee no ɛde ne kɔtoo mu, ɛde ne kɔgyinaa court sɛ ɔyɛ nneɛma bi tia aban no, but ɔmo anya nyinasoɔ biara wɔ court, nti na ɛwɔ sɛ yɛgyaa no. Yɛgyaa no wie no, na ɔne aban no ntam nso ɛnwo kɔpem sɛ ɔkɔɔ ne kra akyi 1956. 1956 na ɔkɔɔ ne kra akyi no, yɛnyaa ɔhene foforɔ a yɛfrɛ no Nana Adi Kopim a ɔtɔ so mmiɛnsa. Ɔno nso baa no nso so ɛsupport NLM saa, nti 1957 ɛberɛ a NLM no ɛbɛ ɛyɛ UP no, na ɔsan taa UP akyi. Nti 1958 ɛna aban no pɛ kwan bi so saa ma wɔnim sɛ CPP aban Kwame Nkrumah na otutu ahemfo ɔmo ntaa n'akyi, nti otuu no bi, ɛna ɔde CPP ni a yɛfrɛ no Nana Kwabena Wusu ɛbɛdi Ɛdwe so man hene. Na Kwabena Wusu di Ɔdwe so man hene firi 1958 a akɔpem 1966. Nti CPP aban no, ɛberɛ a ɛyɛ Kotoka ne Afirifa mu tuu CPP aban no guiɛ no, na aban no nso etuu ɛyɛ Nana Kwabena Wusu no firi so ɛma wɔde nipa aforɔ baeɛ. Nti ɛberɛ a 1956 57 hɔ na Kwame Nkrumah de Ghana Education Trust ɛbaeɛ no, na saa time deɛ ɔde ɔhene wɔ Ɛdwo so no na yɛ CPP ni a Kwame Nkrumah na ade no asi so, ɛna ɔyɛɛ sɛ wɔsisi schools, secondary schools ɛwɔ Ghana afanaa bebree. Nti saa schools na nkurɔfoɔ koraa frɛ no Kwame Nkrumah's own schools. Ebi ne Twene Akodua a ɛwɔ Kumawu, ebi ne Kɔnɔngo Odumase a ɛwɔ Kɔnɔngo ne Odumase ntam hɔ, ebi ne Akrokɛre Training College no, ebi ne Akyerɛ Senior Secondary School, ebi ne Tepa Senior Secondary School, ebi ne ɛyɛ Techiman Senior Secondary School test. Nti saa schools no nyinaa no, wowura mu a, sɛdeɛ wowura mu a entrance ne si teɛ no ne baabi a administration block no bibi ɛyɛ pɛ. Wosi bi wɔ Agona koraa. Nti saa schools no nyinaa no, ɔmo map no yɛ pɛ, ne yɛde map baako na efiri Accra na yɛde yɛ schools no nyinaa. Nti saa school no ɛbaako no yɛ Asantewa Girls Senior High School. Na ɔmo ka no saa no, ɔmo nim sɛ yɛsi Opoku Ware koraa no, initial name a yɛde ma Opoku Ware Secondary School no na yɛ Yaa Asantewaa Boys ansa na later ɔmo sesa na yɛ no Opoku Ware school. Nti asɛm no a nipa no ka no sɛ saa time no na Kwame Nkrumah ɛde GET ne baeɛ a na ɔmo de sisi schools adan no, na nipa a ɔte aban mu, ɔte akonnwa no so no yɛ CPP ni paa mapa a nka Kwame Nkrumah yɛ pɛ asase kakra mmeɛhia a nka nyɛ ne den sɛ ɔde bɛma ɔmo. Nti mo a mokeka kasa no, mo wɔ nyinaso foforɔ a yɛnim a momfa mmra. Asɛm wei nyɛ ne bere di kan a ɔmo akeka kasa den de ato Ɛgye so so. Ɔmo aka pɛn ɛna ɔmo asan akɔ akɔfa ba bio. Ɛba ne sɛn na afei deɛ yɛtumi nya asase si secondary school akɛseɛ mmienu ɛwɔ Ɛgye so? Nti wo a wowɔ nyinaso foforɔ no, fa bra. Mese ɛberɛ a Ghana Education Trust esisi secondary schools across Ghana no, na CPP ni na de CPP foɔ atena akonnwa so. Nti wowɔ adansedie a ɛkyerɛ sɛ na deɛ ɔte so saa berɛ no ɛyɛ UP ni a, fa bra, because Kwabena Wusu no ɔtenaa so 1958 no, CPP aban firi so no, aban no tu CPP foɔ no, yɛtu ɔno nso firi so bi. Meda mo ase.